Yo, what you for? And that's a some from Vangelis Comfort. And I your body, and an anum per se me for back was in you med him in Meramo. Na baby biara wo tim in kana bit him so. Sadia to cruma moche. If you answer no pool cruma memoir. Ne sum no Johnson ato crusoa memoajo. Baby, I would was so fair, maybe a mechiao. You could trade the ampon and Amazon Jim, midi jow, and Miss No Busia, Mumpo Muboko, near some Jane Jojo, and the torty, council. Nene, a bacosem you mediano. You're too far near the Akusi, you could have a crapasso. Ya, Nanan my own per se cacrapa, about wasem, at the chirma, and chirmaso, and ye be Ediatra or Nomusuma. Sending an animal a day I want to attract so pepper, am I enemy answers a baby who be. So answer was say told me in the son an animal and some old or no at the 2 hot main chidima and cost way ye dee. Main chidima so number who on bachinti and no onum ancasabusia and never go on bo and in the pabon on me inti, an animal fat and some pinwala on man fair hintai. And in a cockrapa. Na ehwe kuro krapai ebe kuro bi akane tete no na efe no kwa man na efe no kumase no na ewo kuro po bi a efe no adwo so sa kuro po no eho na krapai ewom na krapa konya no oso mpompo nsuo ene sai ekase oso mpompo nsuo mo sai dia na that means wudi mu isansa ma henom ene so mpompo nsuo no esai ede kire yewura asante heno se etu nyam kese abibi opem so piao na krapa akonye so the deeper one with the friend no eya ahwetia peko akonya ahwetia epeko akonya the deeper eno no na ahwetia apreko akonya yi a na tsepeko akonya yi a ye boni ewa hei onumudi enade nti na manko a ne tiso nye nyade na ebusioko so onum don papa yi ebusioko efon mo dwiana ebusioko na ebusia so ewo feko bi efro onum chidom efeko ewo asantemem no ho na feko efeko ni mo no ye wo aduko bi o mo efro o mo domankwai fo na enum mu no onum so wo na akonwa no ba bi efiri papa di efiri asubija eno mo de kwa danse nsa se ka hu se nananu mu nyina wonu mu yeduana fo nyina efiri asubija santema so na bira manto no sha se se sha se no ono mo no mo nananu bi abra musu abra abono na nadia konum ochia me panyini eni ochia me mensa edu mensa no ono mu nyina bompoko eni mfofi epe won mamantana ye ahodo on pii nala abra wasementinum eti wonu binuma so enetu mata wonu mukotna adanse ya wonu yeduana fo konkon na medika maka kiro se akonya na efe na hwietia peko akonya na wonu yeduana fo ya wonu mfiri subinya santema so kotna adanse na wonu ewo feko efe wonu chidom feko na chidom feko num wonu mo atribia anase atitimi bia anati atimu bia efre wonum do makwaifo ya wonum ewa santimen ho na bakosem echere se kanena no nakakrapa no woni obi efe no bojesa anwo ya gunani miame nana prekope ene bojesa anwo ya guna mensa woni sasabonsam ko e ma ofjane ja ne che ewa danse bojesa anwo one nana kanetete no one na detie ewo biaya yenyina yenim se fe wadanse akanfo nyina la efiri obaaye ya kanena no ye fe hwaka maso nti sende obi kotutu koki amansa ho de bekira obusa asa no ma be ni akache nsemedi minim so ye control fi anasa oya no ma musuofo ade ko isanse ne nipa ahye ho bone so obese na no ma bakosem da ho na so ye man sa da bibiara da eninti medika me ka kira wo se wonum eye enkrofobia na kanena no mo de bojesa anwona tie na kanena no na wonum so eye enkrofokubia e wodanse wonum anase wonum ye
ahinko bi wadanse won mo no mo ho de papa pa yi na mo boje sanwo e de wonim se wo ye wo no bi a nkrofo bi na etu kwan tu pata ekotena ba bi e fere ho de nkyira no ene nti won ma fakuo no won ma sini bi eso ene kotoku ti boje sanwo ane no ana na te wo kan na nemu na beto bire bi e ba se adanse hene bra da nkyirafo ene adanse hene na lebrade abasa bekon ye na omutimi di adanse enso nkonim no nyesa maboje sanwo abenya encouragina ye ejina so na ntokwa yi sabra no onum kokon ntokwa we bi efa na sankare na krapa hene ene ne nkorofo ye se ne sadu mbitu pata efiri be bi efa oboje sanwo no no ba ba bi efa odum paase ekuro bi mu betena ho kakra no soso e wa danse kuro na mu na sabra no na ohene bi so ho a no soso na ni edin yipa no wa no tatafi mimia so a efa no kwa che de poa ya sabra no kwa che de poa yenim se wonum enkunya na so won mahini ewo wo ho no oye pabene ni bia won de won tata ne tata nipa eti kwachi edopoi ono so eka adanse ahemfo a onmo ho a ebara kapafoi eye se won pese won mutu won batan ono so ebo a won mo ho etu won mamanto no eso won ye won pese won mo kron kwachi dopoi ebetu hye won so na sabre no yenyan mo na efro won krapafo mie won mo ni papa yi na ono bo won masrafo no papa yi ene kwachi dopoa nne nkrofo de se ni papa ko ye pa ko papa ema ohunu se sebi anya se ye mu nti na se ye ntimi nko nti won mo e de hwe so papa ko ntokwa e mu odin na sabele ni mo no krapafo yi won mo ko san ntokwa no wiye na sabele mo na edi won mo nim na na efe no na kum seserku na kum seserku firi ho no na won mo na ba akobi efe na nti amwa ono so nti amwa amano obefa won mo efi dom passe na kwachi do poi won mo kun wiye abra no mo yeso mutu manto won mo kun ye be de kan aka kire se onne won mo efe no karapafo etimi de kwachi do poa o mutimi ne kun ema omude ne sonkonim ti na nti amwa anamon ene kwachi do poa na nkrofo kun papa yi na bre ni mo no onmo esa eboabo won ho se won ebetu won mamanto ase na won mo firi ho abara na nti amwa anamon na won anedi won monim won mo fira danse ebie ho edo won mo baba bi efre ho karapa enkura ho do kakra ormo tena so ye bebo ho mo ja kakra de bebo ho mo ja kakra esanse me pa cho muti dedi wo kira ya mo fanche me me ba ko yo nti ye to aso na nti amwa amano bra wono so firi mu no ne wo fa ase ekoku brempon ene bedi no ade na ekoku brempon di ade ono so yibia kama na ekoku brempon akire no de ono so bedi na de ni nwia ye fe no ojamon akomwa abra jamwa akomya no so edi ade bi ye no ono so ni nwia be ma ene bedi no ade fe na du sei boa na du sei boa yi na sabre no bra na obiri ye boa eye kwa ma hene ye ko doma ya na yesu interest ntokwa na nya doma ntokwa interest ntokwa no ya interest fo no sabre ni mu na obiri ye boa bre so wo mutimi edi kwa ma so ene kwa ma ko ye na enema bebiri si mu sabre ni mu no na edu se boa ya na sabre no odi kwa krapa fo no ni mu no kokon ntokwa ni bi enti ono so odi ade a ebre bibiri kakra kopim se na obiri ye boa ono ankasa ne wo faase ye fe no se tutu odi kan ebe cheche na santemai
na sabre nananom abakosem kyerɛ sɛ bra obiri yɛbɔ ɛwɔ hɔ no a krapa hene ɔde krapa hene kɔhyɛ fɛko bi a na ɛwɔ hɔ a na yɛfɛ no kyidom fɛko a na saa tam dɔm ankwayɛfo ɔmo yɛ bonkum ɛwɔ mu na bonkum no dɔm ankwafo no mbonkum no ɔyɛ nso na nso no yɛfɛ no dɔm ankwa bonkum no ɛyɛ nso na dɔm ankwa bonkum no nkonwa no ebi ɛne de tɛ ebi so ne sɛwia ebi ne amɔko krapa ɛna krofrom ɛna dense ɛna jansa ɔno ɛne enzo a ɔno yɛ no ɛne ntina na de sɛ boa ɛsoso saa bere no mu no ɔyɛ ɔhene bi a na n'ani ate papa nti na obi de boa soso ɛpɛ no asɛm nti saa krapa hene abra yɛ kɔɔ saa sintre so ntɔkwa no ɔkɔɔ bi obi de boa ɔbɛrɛ so na soso saa ntɔkwa no mom de kwaman ekudi nkukuo na edu sɛ boa na wafa ase bi di na de na asare na ne bere soso no pem so na se tu be hye na santeman di kan na asare soso tɔkwa yɛ kɔɔyɛ ya saa bere ne de no ɔno akɔtena dɔmaa no ya saa ntɔkwa no besi abesi mu no ɔkɔɔ bi na mu ɛna dɔma kusi de bɛgye no wani so na yɛboro wɔ mo fasa ɛkyekyere wɔ no na ɔno mo ne mo ho sɛ mo no yɛ no ɔmo de ɛso abɛtwi ya ɔno ka na asare so ya saa bere no yɛ krapa hene ntɔkwa yɛ kɔɔ de nkyira no so ɔkɔɔ bi yɛ kɔsi fi yase ɛno so so ɔkɔɔ bi yɛ ntim jakari ntɔkwa no yɛ mia me nana ntim jakari ne ntɔkwa no ɔkɔɔ bi na ɛno so asanteman kɔdi nkonim papa yi na nasare so abera woni hɔ no na nasare ka kyire so bedi adea saa bere na sante hene opokuwa ebere so na abera nasare ka kyire so bedi adea wi na wafa ase na nakotia peku ono so ne bedi no ade na ono wachi no na akotia peku no akyire no krapa akonya no ebeda hɔ pan kye yi pa sanse saa bere no na adehye wo efie hɔ no na sɛ adehye bia wonya dehye be ma ne dehye brantie na dehye papa na kokora mpo no ode ade sa sɛ meka kyerɛ wo sɛ na akon bebere no ano no kɔ bi ɔno yɛ gyanafo ɛne nti no akonya no ɛda mpan ɛde kyɛ papa yi kɔpem sɛ nana ya de ne kɔɔ sɛ ɔkyee so no ɔde kɔɔ sɛ ɔkyee so baayɛ saa bere nyina akonya no ɛda mpan sa na prɛmpɛ the first ya no ɔyɛ kɔkɔ dware tɛɛre no ɔkɔɔ sɛ ɔkyee so ɔkɔde ne kɔ baayɛ nyina na akonya no da so da mpan na bere ni mu no mbɛbɔ akonya no de maa ne nana kɔku owusu ɛma obedi ade nti prɛmpɛ the first bere so ɛna akonya no yɛsa ɛbɔ obiem ɛne nti wɔno nso bere a yɛkɔ yɛ asanto akon no okɔ bi ɛkɔko ntɔkwa ne bi na ntɔkwa no nso agya sɛm wɔ mo nim sɛ santema kɔɔyɛ yɛko pa afe ne nyinaa yɛ asanto antɔkwa santema akon yɛyɛ 1900 no na ɔkwasi broni pesi kedwa ɛde akoma Victoria anaso wɔhema a ɛfɛ no Victoria no na ɔba yɛ asanto ase kɔka kyerɛ muhema no a eto te sapa mpetire no se ono si eto nsepa na so asehoma se tena sikagya so enti oba kokudwurufo obo bia bo so abia ko tokwadenden na saabre no krapa hena wo no so akon santokwa ne bi na kokko usu ono so agya okohia ne wu nti no wafaase kwabena nketia no no so ebedi no ade saabri ni mu na ne yede na ekose ochiese no na kwa me wusu afiri ono so nana no ono so befa akonya no edi so saabra na oseye agima prempe so bedi ade na kwa me wusu afiri ekiri no ahene no ahodo bebrebedi krapade na nantwi eso ano no bedi ade a ewo krapa akonya no kopem so wode afiri ho na no so echi ne krapa akonya esa beda mpanya ama asem no kasei adehye bebre
ya wɔn mo yɛ krapafoɔ no ebinom ekɔtena sunyan ne nkora ahodoɔ ebibiri so na enti ebenye edi efe ne krapa no ene sɛ abra yɛwuro sɛ etu yɛ odi kan ɔkyekye na santeman abra wo firi denjera na wɔbɛsen kɔ no ane yɛnko brɛbo sasere kunkyɛn no saa bere no mu na sintresefoɔ ne kwamafoɔ ntɔkwa no aba na sɛ kitikiti no aba na ne yɛhwehwɛ no obi nhunu baabi ɔfaayɛ obi nim baabi ɔkɔɔyɛ nti no saa bere no mu no antoa hene ɛna ɔse ɔkɔ abisa nti abisa ɔkɔɔ ne ka kyerɛ ne sɛ na ada nti na wo sɛ nsu kɛseɛ da ho yi wo sɛ nyame akɛseɛ bi ɛwɔ nkyɛn na ba ɔba ha abisa saa kɔ baabi ɔfiri na kubusa wabodwo nsuo no na ɔbɛkyerɛ baabi a yɛworo sɛ etu nyam kɛse ɔwɔ ɔsaasa no akyi bae ɔsi sɛnkama nyama ama ntuo nyama no ɛno no ɛne nti agya ɔkɔɔ yɛ kyerɛ ne sɛ ɔwɔ akwamu na akwamu a antoa hene kɔkaeɛ nti wobɛhunu sɛ antoa nso wɔka kora no wɔn mo puduro no ɔka ho bi antoa wɔ puduro nti agya ɛkɔɔ yɛ ampa ara yɛwura sɛ etu nyam kɛse yɛ odi kan pem so papa bi yɛ odi kan yɛ wasa ba bi wo ɔwɔ hɔ ampa kɔbɔ no amane ka ne asi nyinaa de kyerɛ no abra wɔn ba no ɛsɛ wɔsɔ betwe nsu abena odware nsu abena nti abra wo twe nsu abena krapa no na odware nsu abena na ɔse medware me krapa medware me kra epa kyese otimu sɛ odware ne krapa ansa no wo twe mu de abɛsene akɔ ene biaye efe okuma ase na afei wakodi na sante hene sɛ saa bere no mu kɔyɛ kwa ama hene kakra from 1675 to 1680 no ansa na 1694 no ɛna wɔn mu sa kɔ maako kosi abisimu no ansa na wɔn bɛsi akɔ denkyerade 1700 ɛne nti we ni abakwasa kakra bɛka ɛde afa krapa ho na yɛde akyerɛ mu na yɛgidi sɛ ɔbaade no yɛ adom na wɔde dom ne yɛ no a de bɛka kyiri bia so yɛde bɛbrɛ mu meka saa me wɔ fam esan sɛ ade asa na me baba yo aba kono kra de ne bumpofu ti me da hɔ ɛna me yɛ dwumadi me de mbrɛ mu ti me gidi sɛ wa beti bia so bɛso wani ɔbaade ne nananom nka mo ho ɛne na me de ɔbaade nananom asomdwe me gya mu nyinaa mo ma bye